Robert Onyina me pacho Robert Onyina efri ne na ebae efri Amoman Esuofia. Okay, Robert Onyina free Amoman Esuofia ena ebae na Robert uye die ni Pacho me Asantini. Uye Asantini Amoman ho na wo free Pacho me free Esuofia ho. Esuofia Na Amoman na metie sese ya. Okay, ya danyame ase ena no wo de asem bi beto ye ni in fact wa ma ye pressure pa nti asem na wo de beto ye ni mo no wadawroma mepese obeka ama ye nyina ya tibi Yo Marcos me da wase bebre ni akwanja am de amami isan tie fu ososo omo nyina ajas masamam de beda mo a tie ase Ekuadoma ne ba no owo na mbaye no DNA wa hase no na esi kofa e bia no Yankopon adaroma pese mi so kakra mi de tuto aduane die no de bi abebo akwara na kakra ne mpokura no Ekuadoma no nsuso ete ho no me kwa na metie nti ebeyi a nka mefa no ne na atena isa warefo nam de beda mo a so ma pene kira kwan a kosi se ma tene nka mo frɛ mi se ene de memra nam de bai boni bi ani na Ekuadoma no wadaroma unim no fa yempese ne ni beba we so na Ekuadoma unim ne sen ya opese obeye oba woni no betene Marcos nka menem no dade enso so enam akoma FM tina mi hu no na asema ode beda amoma mo bo anu ye hwehwemu miso mitie mu ehwe mo mre bintem nti ma mi hu no tenenka am se sane miso mesia abo anu bia no se wo be prince o ma media fakata no mebo anu so wan prince krampa akwara no de o bibi kakra metima ye de abo anu eno de wan pene so de amfama wo de ade ba wo ti hanti no wonya wo so kase na wo kofa no ana wo yende nti wo de wo wasma wo beka ya ne se hu no bra ya ne ni di dwuma no na hu no ne ho do echiel seteki meboa no correct nti no wani gye ne ho wo feel no o dege no o do no o pe no nti no aha na wo hu no untumi wanhia ne baabi na nya ha untumi enkonkohia ne baabi a nti wo de beto ye nim ne abona mane na dwumadie ya wo hwe ye nyina no edien na me pese o kire me adekode a wo pe no wo Ekuadoma ho ade a wo hu no wo ne ho a ema wo do no because say ma bebre wo hwe ye programming pacha good enye Ekuadoma nko an oba wa ba ye dwumadie so ana meboa no correct pa good enti na edien na wo hu no wo ne ho ye fa ne ba no nto nche ono no nya wo ba nti se wo pe no a wo pe maame no na ebi aso ne ba so die na wo hu no wo ne ho a ema wo do no sa Marcos ma hu bibia on ho saade na so se na setrem ya wa afamu no me ma fa bi mo kakra nti me hu we nyina asa no na to ma kuma so am say me pe na kira kwan me fa mo so apemo kira kwan na mpanifo ka se krodoso a entra fa akoma ye moyedin bebre tie se osesemu na obedi me nche na msoso etu anamo ne hwesa brabo no ebekoi a ntina mde bedam na uni oba bia nipa cha dabi enko ana metie se Ekuadoma ominya man so se ye oba gisu yi anie na wo kwa afen oba bi eba betwena no abia so
ene na betwe kura kese abebubu anichi akese abeto nwom okuti anwom ne ade nse akua so ne ho nwo na kire se wo se akua peja oti mame se wo de to ho anya no asore fa baba fa ne wo nsu nti no je no fa no ko se oti ase nti no baby a wo enyo ne wo baby a nete ho ma ko sumpache me ko ana metie o baby a ni menche o baby a ni wonche acha okay na o manso se minim se de tie bia no o ma pacha because unfie ni yesen me 60 o 60 years acha okay and 60 years so de o manyinyini ade a wo ye o mai wo bo mama ne o moti ase ma course me mo o mama ne de enso so senate bi o mo ani masetrem omni me hawo nyina me didio me si me atadio me konsio omni me nyina bia ntimi me ye man enom so nim se me no ma me no ni bibia ya esi me kwan nti me ka se enna na se afedia me ware a omu nsi me kwan omba preso ama nti how bia nim wo me ne me man ntem mate we de obi basio se ka kum ya juno kokuo no mo se hwan ne kokuo no nti no ma me nkwa na enu nti ene ya bo modin a pe kwa do me kira kwane ya akua Mako na wo mpom te sai ami adumo ma ye na ko ya dan ya chese ye nyawo Mako me yale yo ma yale kula koda hospital bu week oh ana na mo asem ni nti ana Mako da bi me kwa ho kira na me wo mu na na mako na fe di edene dure nu mela de be de nkura be die kura na edene na me yese fadie no owuo die ka fanyina mu owuo e ma de wo tie mi bia be ka sa asem wi omude me kodie na mewu mpokora awie ma me kono maduro ti mi mpokora mako se na meti ya me kasa mpokora ya adumbi emra wo mude mi koduru ye ne yese mewu awie nti me ba ne kora week ni nyina me hunu me baketu ayida kopim se mla me ni so te mi a yeyi mi a me ba fie na me nsa ka me ba kire se ma wo betena se ya enkora besu aha wa na wunya de omu bedie na ma hima dwe se nkam de firi ho a na nka me pe ti de ko ba ye ma mi kodi hospital no asiye no nti wo free akọ ya ne di sense na wo koka wano aduro san no ma edi bro 2 weeks de ma e bro yi ma me kwa nko me ba ma nkora di mo adine afedi omu be shempo na se ne nkora be si atete me no mi su mi ni ba bia me kofa bi ene ma me koka ma no aduro no nti aduro be na akọ no ye me pa cho diliti oso na aduro be diliti ma no afa na ba na DDT wo ho dada ma me de so no si DDT de enimi ye DDT enti bi a no different from the minimum no ma kan na akọ no ye na eno no wa na wo kokoto ye ana se wo bi di esi wo na akọ wiae mi ma me na me ne ti na wo free mu no ya no odi bi ma ye mu wo mugu afuo so enti ka mi ana ni nyina wo me honom esi dem honom ti me hwesa ne na nkora ne ti tete me na mi su mi ni ba bia me fo mu bedidie no ene ma me koye saade no me pacho hwe wo phone ma me na me nko doctor ho na me free doctor ho ba me sa ba so